Mempese beche adeduana pepepepe mpese ewie ni nyina ahyehyɛ bibia. Jo. Ne walk and juada one chance wonni na otwinsim na. Abusuafo edin yesey eno anu so tvgh edin yesey so tvgh abusuafo nya subscribe channel no subscribe yesey no like no comment no share the ama afoforo so nya bi de ahwe mo sonfo kwakola ska na majima konwa amaji medwa ene so ye da foforo ni breda mabom kuntunkure no ni breda pa ni breda ye ko enhia ye ko menhia ye nanam dasibre osei bonsu asantuma mpɔhene ya woda na benkum so no abusua ene bahema ya wo asantuma mpɔn ne abusua na nanam atrankonyo mampɔn nyina aba menhia bia bɛse korobia asante kotoko modi nka bɛse na mamere kwan so de na menne no mama na yakɔ ankasa ɛna opem so se woke wate wagye atum sisie no obepese obeye ne se monko na adwuade edi animu ebe ya 12 munye na wotweda ni wie pe ne dadua na so pepe 3 weeks to 40 days ni 40 days pepe 3 weeks pepe munyi no na ono amamesi na ade na onsi ohene foforo because sebe on ne second in command wa asante memu nti ade ato asante ani ade kokko na ato asante ani o asante ani abre ti abusua adom Ghana man nyina sebi ade na ato yeni mrambe jam asanteman mujam asanteman ame ya adom dadwo ada na ye kodi na wotweda wo asante mampon abusua tenase din na yensi bi nkyere wo ahemfie ye kwasi bi akere wo ahemfie krobe asante kotoko ni mu asem no yenkudi nkutie na ba sebi ebeto aso. Dama kwa mai esinamu você não eu assim omina kwaba samo kwanza sabe dumbra soko peli pogu na dum schedule da Roma na kwa bido su bimu ne onu ne mochia Ade na mi ko metia achamfo yo ene osai yo abe wo na mi tie si na ti o de sida kuma si da achamfo santamai o di ana mampohene ti na chofo na mampohene mo pasma o fi chire betu ne etie yo se bedu ye nano joda da sede ana mampohema mampohemfo betu ne se bebe ka be na enu ama yuru aba no na wisi ahene no horo do no odo kwa yarebo omu ye biara sebe dozini no wetimi ansa na yade dan du kum so etie yo so tie kuma so bia kuma na mpoema no ben fona ba na de so o ya so santamai
Jabo. Ira chame mutiama tuyu. Adaruma. Idi kan amanakwaba. Okono ukura wati ejato nhwe kumase. Yesu. Nyadum. Ebeji. Oko adeɛ titi nsi kumase ɛbɛn na yira tukwan ɛne igya to ɛdum a sɛbi ɛhyɛ ɔmanna na nyɛ bebree ɛbuka yɛ sisia bebree etu hɔ na mo ne nanam mɔsifo mpanimfo nyinaa kɔ hɔ di kan ɛkɔhwɛ ɛkɔkora mpiri no ne regional minister kɔhwɛ sɛdeɛ wɔsitie sɛbi ɛne nananom kasaare ɛde ɛnubisɛm ma wɔn nyinaa hyɛde ɛde asie no yɛyɛ ɔpɛnsa nso aba nti no yɛwura so ɛde kyia ma wɔn no hyɛde ɔmo hyɛde ɛsɛ ɛne regional minister bi ho ta ho na yɛwura ba ɛyɛ wɔkyɛ nyinaa abɔbɔ no ɛno ne yɛ asɛm a titiw a kumase ɛsi biribiara ne hɔ bio yɛwura akyi bɔbɔɔ So we said, Chavo said, no, so I don't know the teacher. The answer is in the problem with us with you. And the album said, hotel let you know. And I said, Jato, really, on the show, no, will be in Nema. I don't know, Bassano, to one among Fernando to the men, and only then to Moko Bay. Can't say, I didn't read that. So ewura ne ebi on them na mo se so bi na mo tre asase no de se ewura dia oba ma fo bi dem ni sa na tutu bi o bi na se o to ma so de ba no ka tutu so ba obi a mo to ne yam so wo se bi ewura ka Je pense que la scène, c'est le Tchaya, c'est le Montesa Council, Shia, et le Regional Minister, KMB, Fire Service, Lands Commission, Town Planning for Mobile Shia. Nasa bi musa de ti ma sa de ba ye se ya ewura de se to ba e be ja to ko no wo ka ye mu no mo so a ye mo da ano no se be de fo no na no fo ni se o ni na bra e ko pa pa so be ni ma de so bi aba o so transit se mo je se cancel se o ni na ya ko pa pa so be tu ma bi ya so bi. Voi lo sei, ricordo mi viene svegliarsi della dosi. So what I say. Bro, I am a cat. You see, and I'm on my number for Umra.
Machame. Otu Machame. Saroma, Muntie Manesiura. Say, Otu night, Ekra Jai Hono, Yantia Samade. But the Chili Jaman point here, Rebecca, and Amanaba. And I said it to Fian Pata. Na you can see the tea. Na on Yarina Hossa, a crabby Yanti Bibia, and Tian said, but that is because. And then she, and the first year, Bishia, man point, Bishia, man point, Hima, Asia, Ababo, Amandia, Niman from Penny for, and then your hair, Nura, yes, no. So on one idea, and I'm on him. I can't get close. Joe. Thank you very much for catching me, my member, Bohima. Joe, say, Joe. Men person better watch it in TV. Joe. Men person better at the Diana Pepper, see raining in our Bibia. Joe. In the walk and the Juada one chance one in our twins in the Joe. and now to me and say, I remember me see my dear. Joe. We are up in a cinema at all. Namely for 4. Namon Hima, Uncle before, Silver said. I said, we see a hen assembly. What can you do? Only on the panel, Conano and I'm pine. The recent double pussy. And then I want to won't trust it. Now, said the woman saying there who said, the small pony, the assessment money. Now, what you be used for a pet? Now to me and say, No, to me, a pet. When you know, Nasabi, you will not be seen out here. And some of the cinema, all men are haunted. This will never be saying. A child, Sylvia, a child, we don't know the don't understand the cinema. So the cinema was your children. I'm a person who has been one murder the option, but that we are never one may penis in them. so then you're not one of the cinema. But when you're not home, and what you plan and transfer, or you do the cinema, not transfer. As was that to mine. That you ought to obey. Or so when you're the cinema answer. I said that you want to know. Obedi, can I let you know why I wouldn't be the 7 the red IET. The right Samano. Yo. Or no, was saying, Yo. everyone here named you, man, your man, many as Yo. and I am a media. Yo. So, Mampong. Sabi, no boy, no to see. But that boy, no true. The young man, your mamma, sat to mine. I told him, we see him. No, the new team was as no. Said, I want to say that. So that's my dinner. Yes, you know, you're the idea. I told you. You're the to be a so be a copy. The Sabi, the Santamani here didn't crack to war. Did one when it's not a lady answer. John. John. Yo. Say, Copim said, Obesia no, Obesia, Obesia, I know. As Santamai, you would Tunkunya. Young trans. We said, I'm saying, maybe when you say, no, Sabi, Serbia, and somewhat transit. There will be a seven better watching. Young.
monhwɛ mo ma me no yie na mo kɔtra sɛ nya hyehyɛ ni nyina pɛpɛpɛ ɔne mo nhyehyɛ se mampɔmpanyimfoɔ mo hwɛ ma me no yie mo nkɔtra se na de sɛ ɔno hyehyɛ biara ɔhyehyɛ ɛwisɛ na da fam sɛ wɔn na ɛhwɛ kuro no na mo hwɛ mo boa no ɔsɛ wɔn hwɛ kuro no ne mɛma no mo ana mo boa no wɔn kɔtra wɔne mo tra se na afei hyehyɛ biara wɔn mo ayɛ na mo abɛko ama ne sɛ mo ne tra se nhyehyɛ bi a ɔhɔ bi wɔn mo ayɛ asa mo hwɛ ama ne yɛ sɛ de ba hyehyɛ na mo ɛwɔ bi na awie bi ka kyerɛ sɛ ka kyerɛ mo sɛ ɛwɔ bi ɛna awie bi mo nkyɛ sɛ saa n'afɛ so yɛn ada sɛ yɛn de kanya fún abiri wɔn akɔ yi adi atɔ santoma no adi ɛsɛ mu oduro ɛbutu kunya ɔbɛsi wɔn ɛsɛ wɔn ɛsɛ n'adi na ebi ansa wɔn bɛta sɛ wɔn ato ase. Bama Chami. Otumfo Achiami. Nana mo bɛ Daruma. Nana metie nana no bɛ na wa tia me. Otumfo Achiami. Daruma. Adeɛ ne wo bi na wie bi sɛ die ewura ka yɛ no. Mommo ayɛ. Ye ma ewura yakɔ. Manchi ni amahini ina. Ɛsɛ ɔbu sɛ de n'afɛ so yɛn ada ase yɛn santimɛni fa fɔ sɛ no sɛ adi bi ni mo bi na wie bi n'abɔ yɛn na turo yɛn a ɔwɔ ɔne sɛ bɛkɔnfoɔ hyehyɛ yɛ a ɛwɔ ne wɔn nhyɛ yɛn no sɛ asisi yɛ a ɔdɔ bɔ nana sɛ bɛ ato kɛseɛ to sɛ na ɔma yɛn nyinara ne kuma se bɛnifo nyinara sɛ wɔde bɛ buli nyinaa sɔrɔ yɛ ɛfa yɛ akɔ kɛseɛ ɔmo de ɔte sikɛdwa soɔ ɔpɛ soɔ fa yɛ akɔma no wɔn yɛ akɔ bu. Abusua kakum yɛ kwakuo no man kakum sɛ ne amote yɛ no muhwɛ ɔkɔtɔkɔ hene na akasa no ɔkɔtɔkɔ hene akasa sɛbi anibere wom pa papa because sɛ ne wutie deɛ sɛbi ɔfen so hene kan yɛ na sɛ sɛbi wanyare na hɔ sɛbi wɔyɛ da hɔ mpo na ne ho dodo no wɔyɛ adeɛ kyɛw sɛ ne ho dodo sɛ ne ho basabasa biara sa pɛ na agya wɔde ɛda ne bonkum so mo ne rush call hospital no ma ya jobi kan yɛ sɛ owu kura de nkɔntumi nje ɛna agya wɔde da ne bonkum so nti no sɛbi awerɛho ɛna saa so ɛyɛ anibresam ya yɛmfa ni agorɔ kura ɛwɔ asisi asantemɛ mu sɛ mo te sɛ okura bi asante koto kan wɔ se sesi yɛ no before sɛ mo beyi asie di na wotwe da wie beyi asie asi hene no on trans bio asantemɛ butu nkonwa asanteman ya butu nkonwa asanteman butu nkonwa sɛ odi nkotumfo kan no o se asanteman butu nkonwa ye ntena se to se ibeyi na asanteman pɔhene da asebere o se ebonsu otoso mienu obesie ni wie a no musi foforo wie dia ene asanteman bɛsa yɛ den atena se ɛwɔ asanteman kan se bɛtena se ɛwɔ asanteman mu pepe sɛ ne opunzo okasa mo tv nti abusua ne jamfo munya meka nana mampɔhema ho na yenye ye papa ye nana ya de nyina nana dasibere osebonsu na wotweda ene na yi da nyina monka momum na maboa ye na sabi ade na atɔ
Ghana ni ade ato asantemani o ade ato asantemani omra na mbi bi maye se bi ade to nipa ni a nipa na yiye omra na boye na injam ode ne ho eye ye papa ye nana ya ade nyina dasebre osebonsu abusuafo so nya subscribe channel no subscribe ji se no like no comment no wa share de ma ahoforo so nya bi ede ahwe edin ye so tvgh edin ye so tvgh ai se na bi ka kan abusua so poso bo dwumadi hu dawuro wo dwumadi yo pese bo hu dawuro won tentafidie no so pese o ya advert nkoa wo akwantu wa ma no ne ba bia wo bia pese wo advert bia no won tentafidie so afa so tv number na etwagu na frɛ na ye mo dwumadi no hu dawuro eden emfama pepepe enti no abusua monkoso na monhwɛ so tvgh e wone pade mama abusua woni mosia mo so kokko alaska ni mosia na da senne e beto aso e de amamo pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.